Asante itias Nana won kan mumwe kukofu dane baby obia dane baby no sport on into Okomfo no koto shiregu abofra no so no kichi abofra ifi no so wo fi Asante na wo bai no obepe woni ama wo susu ni no so abofra yi obewo no bewo beri babako dachi na abofra ni nsa beri bakati nyame ani into wo yense ene abofra yi abeto no otutu ena wodi ose no ekokofu hini ose no bidin be so no so Osei Tutu inti kwan mu no Osei Tutu dira wodi o watwam kura akọ na mpo ni baby o say so chira mami ntokwa babe ni ntem na okoko ka se mi ba okugwa no wochi mi wo bo mi baby ma si ma ko nwa be bo mi o into fa no ho adwene eye nyenti a ose on showcase ujura ene obobo so niema ujura na den ujura odoso dadija obo man so ofra pakan na showcase a adines na chifi Asante ni niema na ya bobo so ni na efi Asante na ye den ekudi meba Joe, so 1.7 more sena. Say to nyem no. Na anti no asindi. Eso anyin se wawo. Ti 1.7 wuye no. Boy no owo no. Boy ne bedi akonwa na efe ni Ntim Gyakari. Ntim Gyakari Osei Tutu ni sisimu ba. Obese o se masin mu ba. Simba. Inti Asante fo kan se bi se Osei Tutu odi ni mojaje Asante man. Ono na di no moja. Enya ne ba ni. Ne ba ni. Inti akopa se. Obia mfa sika kokko, obia mfa na yere mra na o mesom no. Na we se we ankwa. Se brebra ma. Me bi amane nso orenko. Na sparky Ntim Gyakari se na mini Asante beko. So me kan sani me nyina so kitan. Sa odoso odwura obo man ni ade nya ekita Ntim Gyakari ekita Denkyirahene ye Ntim Gyakari ekita no into okoku bia no wadi fitu ututu na to na aboba ni nyina akọhye adaka ni very powerful ebue na akọhyem ana Okomfo Anokye so no se no so bi betimi akoku ye dinku no dia me pehimfo bedi okun ye nim on for home for nti ohine bi wo eduma kase na Ejisu dikopim ono na Kumawu wotu wo ho si o si ade ho beba nti odede eduma kase otutu ya amana de ni gira no ode ne wo hye adu de gira ne nsem akoso so wi na Ejisu nso odwa no ewo yawam tini moja ne ade no tutwa no otopeten Ejisu na Kumawu onu so bedu akonanim ne mo on fatuo eka mampo hu on fatuo bibi anantuo seden bo ahia anantuo on fatuo to that no na kese Kumawu fu wodi wo so wodi no ma odi ni teja achirama ina beka internet se wo remember eduma kase ene mampon ne Ejisu wo ye bibi statue bi ana bibi na wodi ondi nto so na wondi ka wo asat na if not done it Asante nye sade ne wodi ondi nto so woni gi Asante man to ye no safid mon kokko no ba Ntim Gyakari de meba wasom ama na gina nti wokọ waba ọkọ no na ono susu ano se ye bekon to be share Feyiase Ntim Gyakari be share Asante fo no wa Feyiase
ɔhɔ na ɔko ne besi to Okomfo Anokye du hɔ no na fe akɔm de hɔ nto ɔwe bese na ɔto pete na fifi na fe ɔte de ma akofo no monwe se na be akɔm de ne mo na ɔhene bia akɔ na ɔkɔto sɛ Ntim Gyakari to hɔ a no asan na achi se mi wura aba mintimi mfa mensa nka no mi wura aba mintimi mfa mensa nka no na kyerɛ o se wada no ho bia Ntim Gyakari eyo Okomfo Anokye akɔfa akɔtra akɔka na yere ho na wodi sika to onan na wogoro sika oware mu ti de bia mi sɛ sika oware no ɛwɔ he ɛna dwabe he iwo bodwa ɔmfa mɛkyerɛ chain no so wɔ he na nka we bodwa na ɔba Kumasi a ɔfa showcase na nka da oni dwabe he manan na wɔde ade ne diagoru no san pa history talks if say abo ntam hene ifa Ntim Gyakari ni bokiti ni ade a odi guare ɔno na odi se ɔhwɛ so ɛwɔ hɔ se sia abo ntede nsu abo ntam so sɛ nyima ni nyina hɔ inti gold ɔware no ɛwɔ chain wɔ na dwabe hene on showcase ni nyina akodi dwabe this is dwabe hene in the call last na ko enokra no wantimi afa ne nsa nka Ntim Gyakari o sign na echi se mi wura bani mintimi inti dwabe hene aduampon hene the smallest chief in dwabe e twa ne wura no se me mpre no ko kire Ntim Gyakari no go ni timu nsa no bo ne kam e wone mama so cross o sa odi moja dada san ne mama onya san o mama so pe na che sasema to ase no twa ne ti o twa ne ti sene waya mani wura inti atodi no sesa onuama ne nyina di ma ne wura ya be he se niama ma sesa ne nyina ani ne ti ni so ohwa na Denkyirafo pepeja wo hene dini dimrika kitikiti ogwan nti ayase adanse ayase oho na wokotutu fom na modern show nti wo ma soldiers about 500 say one guide na bi Asante fofo ba fa kutunsin efuru no kuntinsin nakọ nti na wo sai baby say Ntim Gyakari ọchịchịrị ne mman ebe born ofi soya ne mman ko born ofi yase no asechire ni ya osoya ne man be born ho ena gbura ogwan koy the true that no esa make a twin so ma sade brofo back wonim se mempe brofo no esa se nya yenkwa na yetie nti wo ye sade ne wie no okona si inti hifo ni biro kwa o se monsango no okona ani ahinsan ahinsan ma be atonsu chapatre no e wase asechire ni sen meba ho chapatre e wase e so Okomfo Anokye koe no odi na chi beye no ne maame kube no edi na chi kope ne ba no Okomfo Anokye maame di na chi kope ne ba no e no wanu ni try na wo maame ne betra chapatre ho so no na eya Okomfo Anokye aduan na maame na ya abrewa poso ti sa odoso ni ade no okono wie no wosesa oni nyina na be di Asante fo nsem nta Asante man na ehwe so nti Asante de kokun be ya o de kokun bia no wadi nkunim Asante kokun bia no wadi nkunim esa nsa ni amaniti so na wo sore na Okomfo Anokye si me ba hihye tumi dia ma Asante man na me pabrewa poso de na ye na hina na Okomfo na abrewa poso mra satan so sunsum ni giram nti wo fa chi no ko ja akobɛ kwan ko fa ne maame na na odi moja no koe na odi ya ade ni nyina na wo hwe gu
Osei Tutu so pe na ade ni bi gina ni mu te se okuni ni esi ni te se agwon esi ni so pe o se mero kokon inti ohon na ne so tete no odu fi obisa ne maame a wo hu ne maame ohon no hu se asamasi wow asamasi inti o twa no no bu Asante dua se obi mayade amayama mu yie asase so eye Ghana na so Gold Coast asase so Asante masa obi ntimi nhye mra ma Asante hene da no obi be fan susu aba na no honam ti se preko hu na ono ba be hye mra de ama na we say ya hwe yia Okomfo Anokye be tori ase o ade na de papa naka nti wo ma obi afa ase se no maame enhu nti obi aye aduama na ode lake ma patre no me ihiem ono so oni lake mu nam okotu nsu no wanimu nam so ti ase na wodi ye aduan nti wodi aduan kan na no pe na ko loko no mene isanka no nti Okomfo Anokye osie no e wo kira patre ona ne maame ni nyina de same area enua bi wo ho esanko enen ne water wall krafa ho nti apatre na wodi na otoi wo ho no do so kwa koje uwa draba nti ene chira patre no chira patre yantu yaso okona ba wasesa ne ema ne ko won wafa nti won hwe egu ni sa papa na ye powerful nti afedi otimi kokon oho no sha asese obeko achechiri oman eno okun ya befa pare me na no nim sasase ni wo right da ho kopam ikosi mpuano kosi da ho me o capture wo nyina parliament means say o ma pare ba asechire na chese chiripon kasa mu no parliament nyina ya chiripon so on wabu wonsa wodi baptist ne ankrafo si ye bedi homo sisi ye nyan nice no on wabu wonsa nti on ti wodi no ko to she won so no capture won no ko da homi so odu no na de Asante on wada eno so awon mu homi na chepon fu se da homi omo odi na omo homi omo odi na omo homi omo ada homi nti me e fra won da homi no de na ni be kire ya wrawra no mu ne ade ko fa ji asekan na kaje bi no mu capture won nyina ndo oye du baby a wrawra fo se wo ye kuntansefo no de ni patra hwa haso baby ho ana hoafo no akwa teto wo ho oni won so won to se ma oni so to gbesran no mu ne ade so tete wo ho to okwen na wakokun no se no misa ko hwa mi Kumasi na se misa ko hwa mi kwa aman se den na wo ho satan no wa chichiri Kumasi o den na wo ho so bia ko si mechi ana nti oreba no oda pakam hinfu ni nyina di nanim no no da pakam na chi no all cross adi ruba pra no e wo Abraham bompata satan no ho ni so ni so ena ofori kuma e ya chimabu akwa okotetewo ya no ko tutuo no nto tuo no won wa hihye ni seche wo se won hu tuo na mofra ye bedi bronya na se ye yibi na se kra ya wo ye edi pampro na ye eju pu we de kabade guma na jikpo mu no ene magazine photo magazine photo na wo ye one tap no wo ye ne eba na dija na eba tino se dadija na eba to tutu no bu no to na nka ohene no ohene no very powerful into wo jai no na wodin won wasu apaka no jai no hwe nsu ni tinsu no na se bi omre no musu de se all the toy
Inti achemfo no kwose sa so ni mani nyina na ofa dade gya no. Na wo kire wo ma no so nyema ne bi. Kasi ya tutu na ankom. No se efise to onu se wo de o mo kire a ni agya wo. Wo kire no na wo kumu na ode ye hu nyema. Pena daka ne bue. So wade ya powerful. Ehefo. Eye achema bua kwa. Wo ye sa ade no. Eye krono no koboy. Obi ko enu amne ba bi ukoka no ntokwa. Nse saa na omo nso ekwo tutu hyenko. Saa na te. Ena ma Asante hene. Osei Tutu I first. Oyirai. Inti otofo nso de yemfa ne mafi. Inti around the banks of Bampata area. Oho na wo pen baby. Nti na se otumfo ne nyina otu kwan no du. Pra. Wo go nsa twadwan. Ansa no watwam no. Na so okata nani. Okata nani no watwam. To say na around that place. And I watch you opoku ware. No a small boy. Cheni say, we are wafasiwa. No ordinary di ohene. No what any base, what better Santa say muhini ni. Ye kwa ya yaba, muhini ni. So ti ase. Yeah. Nti hono na neema no fi won sa na. Hono neema no yira fi Asante. Ne bedi ha. Nti menya nti ese wode kokon wo coastal area. Meba. Okay. Meba. Nti wode buy no. Coastal area no emai. Wode buy no. Na Asante fufi se eya chimbosome. Kese wa chim ye wokotoku. Ebu akwa na bosome. Bosome akimo danfo. Na be di sabone no. Nti wode okon hihye won. Asante chichire Kumawu. Mo chichire okon. Nti woni atefa. Odika no. Kokwen. Onwanya na nchire. Na wachire ohimia no. Bantama himfi na obedi na asem. Na wada na ni kire na chi. Nti wo wie pe no so. Ya ye mfom so. Sana achimfo no ogumu baasa. Eye abu akwafo na ebe ye. So no say sana ede ahanum. Ifo na ebe ye. Nti ahihye so no. Wo ye se obeba befa, ono obeba beko. It was that 1737 time no. And asese sekun so ahya akyerepomfo no. Ina akyerepomfo ni begu antua. Di Abu akwa hene. Oforipeni hene. Amweti oforipeni. Obegu antua no. The first no. Obegu antua no se ni abani. Nti mu beboai. No so me wa fase wa yimra. Na meboa. Oforikuma. Eni oforikuma ba obeso epopo no so no. Oba no so so eniema ni nyina bai. No obekon ya. Wode pama akwamufo ema akwamukoe no. Nti Asante de opagya bibia se me fafi akwam. Me fafi akwam. Nti denkyemche efi akwam na me de bai. Samanka efi akwam. Anu e chansa no wo ba bekyekire akuapem. Na won kyekire akuapem e. Nti omonje saa neema no do so ne odwira ne ade no na omode ba akuapem. Ejesi oba no beka kire bo so mprosofo. Musi me nko me transit ya me so mitwa odwira. Odwira no mitwa ne se. No so untimi ntwa odwira no jese afibia obeso me ansa. Into do so amamprobi. O ma fe popo na se ho na wo. Na wode besom. Na wode na kwa yare ba ya fro popo na kwa no wa. Na kwa no wa. Kakra. Ina wo beso e nsorim. Nti wo bubu nnua no a wode besi da no. Na me na bosomprosofo Ojam Kwaku Budu no. Koto no se nnua na mubu ni Kwaku dru Kwaku aduam osunu e odi me so osunu na bubu me nnua ono no to din no se mo chichiri okura eye opon okura eye kese eye kokodru ono didi ni mawo na eye akropon kokoduem
osuro di me ono di ni ma wo nti wo betra no na so ba nso ne mu na che so wa block twi se manfe ani abiru le bohye manfe ye kyerponfo na latenso atene ho nti wo li twama onu se mokwa akoye baako one person mo be baako that time to penalty they force manfe people to speak twi that time no na manfe be ka twi no se o kan opotɔ na osan ka twi aka ni nyina fra ewo ho besine asana like nti o che so be block yi na kyerponfo na ato ho akose no shin nti since then no na odwura na bedi ekropon a sisi a 200 years after or war no okwen na say e predi one na hwade no so wo ho na akua pema nations nyina wo egu e predi no ye ekredi e de akre e de ntebi akre bebia ye krade eni ekredi nto no na chise ni nyina no de koma wo ene na onwa maneuver ade na sa bedi ekropon no ati say wo hwe na de no ko back mene eprede hene edinkita ho sani aye bonkomo ya e ma ne kan ma me bisa ne se denti na kodi o ma o kire mu se e kire mu kire yen se eye osi ade yo adoda nkwa ne penso ne kodi o kire mu kire se odura no wo beje ko twa odura no denti a ma ekodi ho wo se kwan na wo di twa no eye nada anhwa na kwa mukafo bi abehia won no wa beje ni ade nada no ye no de ade na ede ma it's better say ekropon should return it back to a prede. Yes, it's better say ekropon won fa nyama ni nyina akwa prede na tete ho no sane a edusu ya wo de twakwan chireponfo ebru yo nkyere na ase ebru won nkyere na ase wo fi parliament ene banda no banda fo ka chirepon kasa o ka chirepon o mo ka mese mini yesu ya ka mese mini wo kanchu chirepon fo nso kanchu no de bai wo beso ya tafo Kumasi tafo achim tafo yo inti bibi achi no ti se achim fo ni di twem no so ni wa ti se chewo achimfo into se kwafo e bia odo ko baba ye enko na wotutu so into ore ba no mistake bi na si won tem na ma predate won ho na ma abru bai betra ba bi owe eso won tem pai sana adenete ena bi nso toato so afutu nyina kyerepomfo because mini efi ye wo hoi mini afutu ni hiai ye ka kyerepon kasa fidu baby na de na yira no so ye futu ni ye futu me kyerepon kasa no so mitini nyina me ka kyerepon me ka late me ka nu me ka ni nyina frenchim o ka nu mu kasa mete o ka kyerepon kasa mete kan late o ka bonse kasa mete wati no yes isi for pa mete na ya mi fa mi ma wo hu nti wo betra eni mana bedi ho na no okubebe wo okumma ena ab fantefo no beka kire asantefo na wo de nam ko hia wo pra ano so na asantefo pese obetwa pra no wo de nam ne de ko hia wo ho no ka chense krofo bia ba po no so wo ho ti se nipa honam adi o ti se nipa ba wo ho go ti se preko ho na asantefo se Okomfo Anokye asem o kan abamo to ko no ko ba amane no se o sa eni etwe na wodin sa be dada fantefo nsa ni be dada wo se ne be ya obe kire kwan ya obe fa so ni Asante hini abeko sa abrofo no na ka ye no oni oko enam no so na ma okobai na ma sa granti wo e bai na mu ba se ye fa suka dwama no on fa nko ya santo asore na ya santo asore
kasa no say munyina mada no ho mia na mmoko ne bae okun ya wo besiri Kumasi na into dwelling the war no yeah na fe achemfo muso ono be continue achemfo do ho ko bo akapemfo no esa wonu mako na wo bo nkanafo na okunu be sha so ododowa what is in the dodowa forest asechire ne senchire nearby. You don't know what is in the dodowa forest nearby. Then na so during the war no sikeja wirai okwa na sikeja ne kitan afi bato do so ne ade ne di ni nche wo kwapem so intia ira e ko du ho no sikeja na ira ina Kwaku Budu the first irai yet me fititi media productions ye nya ne ntie se odoso no ne sikeja ne nyina ko sa ankran meba kono meba eyirai ko na wo je sike meba eyirai no eyirai no ena kuntanse ohene bi wo ho ono so kokwen ku ni pa akodu no ko to sikeja no wo ho eno fai na side enti no be kum nipa afa odiko ko so no woni ne de ban woni na de ban anadwuna soko neso na obefa de koy ndi aka sabri so hene na wo kuntanse area ese ko wo bo na mahene mi refini din ese ko bo na current he anadi oje okofai sika dwane ban refini din mi refini din e be hwehwe ese ko wurama na ode ban pen okone yira isi so okone sinti what is in dodowa forest that is what happened Asante for by no so ye hene na yira won aka se sabi wa to okona na wo yira could at first no nto obesi na nam na wode kwen sana adenete ndi odoso ni ade no so okache so ofra paka pe so showcase na nam no na adaka ne nam no na ohwie hira po digu so so ohwie nsa digu so na we nso eba adimu da obo ma ne abo ne ko no di apaka na nim na so de na esiti so kom no sana inti enema achemfo be powerful na Asante is very powerful. This here the Asante ntimi ntwodwira. Odoso no na ema ye twodwira no. Obesi da twodwira. Na say here odoso no nso ni Asante memo. Say brebi otumfo say opoko ware ka so be twodwira. Ye wura kra kan. Ka so be twodwira. Emu na abrewade ko. Ntimi say na oto be twodwira ne den. Kwambe so be fo twodwira no. Jenya katamansu. Debi eya akramansu. Okay. Insu bi da ho friend akramansu. No one hu ska no ka katamansu. Na eya akatamansu. No ho na Asante hene ya odie. No se mako animi suayi. Insue. Se mentimi amfu antwansu yi. Apopo yi edwiriba. Ana wo konne popo ni dwiriba. Na abo ni dwiriba. No se wafa Osei Tutu na adamfo no Okomfo Anokye aha no fi no de bae so sa ene enti se me no onko nti oda ojai no odi nkrafo no na fi woko oho na ma ade no skadwa no koyirai o satan niam odi kokko no nka no ho tuna ne kono munyade but no ko ina kokai ho inti kuntanse ohene no ho no na be kwan no be first kadwa no koy fa dodowa forest ni no be first kadwa no koy Satan na Kwaku Budu defense no wayira na wayira anani what is the dodowa forest you don't know what is in the dodowa forest what kind of sa but ye ni at the property ship sanity na what they buy nti anya no krese what they odoso no ne we no ba katamansu Debi. Emu machamfo no it has already been captured yeah kwan ne pra na no ha no mo kwaji yes e de koye
Nti wo ba ekropon abekon no de buy ni akwamofo bekon no. Nti na wotimi defeat akwamofo no. Okay. Nana dem biem na ade beka ho amaye. Me aka say na de akoda keto ma ba be interview bibre. Minu bebia na mpani sama na mo cheche mo bisa. Nana wa ankasa bronya dodo sen na wadi. Oh bronya di mini bi kura mi so. Me ka mi fies kira wo besre. Me nyini kura. Me ka chose me menya me fa 35 years. Minu bebia afra na se oda so num no fo. Oh pa. Enye ya adi yare e bebo me kakra ya. Nana Budu. Anka me ma ho de amenam. Nana Kwaku Budu. Ebru. Me fi ebru. De she kron. Me fi ebru a fi direct. Kron. Kwasi ta sifo ne me. Ekita abuaje agemai. Ena kwasi ta aseni ne me direct. Okay. Oto so Kwaku Budu. Me ne de me to no direct. Me kasa ate se no kasa na adu baby aso ohoro so. Yeah. De me to no direct. Efititi Media Productions and yene Nana Budu okuyapi nimba ebru deshi prekope osofo Budu edeshi ene na prekope nen ene ye bai ne nkyene ne be bon komo efa odwira ene odosu ene Asante Empire aha ne de nkomo ne besi ebre ekonanim no ye besan atoatua so na bibia ye kama Eda masima muni shade she aya mo ba mo subscribe to the channel na yenko yanim eda wasese oje brehwe yen idi ani memmenua ba odo sewa enima apel meda mo asi